Wo one. Abawa Sarah. Me come madam for bia frame say me hia no. Na me ne nkwa 1 or 2 bi. Ophelia sim o ma me ko. Disaya kun ma me se. Awia so ba take solia ye ja ne hopia montia me. Me ka me papa daka. E Japan wo be me die wo. Ophelia. Sarah, ya sorry no pay. Ya hwehwe ba bia yo. Ah wo hu no he no wako. Se wo ba ne kunu ne ma wo fie. Eno an se wo pie. Aso die koso die menti ase o. Ni wo pie. Eko 48 hours. Eno ne say. Eko 2 days. Ai. Ka me ku a woni ne ku ade enche so. Ti me ne metene dem na wotwe me yenu. No kasa wo ho. Kasa me ho da. Ani asem ne asem kesi. Ne sans won kasa me ho so ma me ho. Wona wona. Woni me na wo sa che be ba. Unyo ho kura o. Umu atente ulotwi auto. Usube blija. Baba warefo. Edu me bia wo ma say ya na ma me ko da ware me to na em say ye ne ware. Ye ne ntem. Boy me. Sa ama babo so be jeja po firi wonsam. Ja samu peme ntokwa. Ma mi kasa no nya bote. Kuma fo kura adenya. Entia na ye bone wo hu. Wo na me hwehwe. Asama to mi asoja fo mo nsori o. A police fo mo nsori mame. Na munya mame FM station fo na ma ye momo. To ba ko mame senti. Yeah. Ose me bonyo. Tina me fa yonkona. Iponyo aimae me fa yonkona. Aminia na wasamado. Tina me fa yonkona. Na nano wo ya adi o. Odi dana me. Bye. Hey, asam na ye critical.